yɛni enchemu ewo ensemfo from na asiaya ehye ensase enimu adodode so wo mo ne forestry planning development fund aka omuti apam ho ama enei ya hemafo wo mo wa santemantam ha enebono ni east ene ne west enei ewo sa forestry commission training center ewo edweso echan krom dwumadie sunku bi akọ ede ama mo sanse sa enyumakoi so wo mada adwene ho ehu pa sesei de emfasode bebre ewo mpempro so no ehu behia se wo mbeye ho nteteye ede ama ahemafo no na afi wo menya mu enimde entinya mewanwa se feites fo ehu mu mfaso ene wo makeka bia bom ede feites bamboo toilet empempobia no enoma bebre na de bemayen ebi ene se wiase nhihye wiase sakraya ebey yebetimi ede mpemprodua aboa esi ano kakra saaso ena empempro ene yina nimse enua no so esa enua timadua esa enua edisi nan esa ndi so hwe a ukọ construction site bia de obehu ni se dua tituru pa obehu wo ho pa empempro na mpempro so a ye twa ne ne no emetima kasa dodo na ni nyina akra no ye de nyankopon edua maaye na yegusu na sese ye do so yin na eno an ye wisu ye wogidie se ya hwe ya daati bi ebesa ukọ China omuno afi omunya $60 billion efrim pempro ho nko a ye Ghana ebeka se ye de no afi ne ye hyase ye yusu ha de ebi de ye basket ebi de ye enkomia ebi de ye enoma bebre ebi kura de sidan na mu ankasa nanso so de aka ne se eye mpempura ye wo no edoso ebeso yen dabi ehia se de dua bi sesei eye Uganda de ye sanitary pad na adenti ne yentimi ye bi wa se de ebe ya ye nua ma nkuma no sika de to sanitary pad abodin ka yentimi mua ema esonte ti wei ene adwene won se kwan mo pa ne yebetimi ne yomaye ene ye de enu ehyi ye nanahema ma ye ne yomo ye sa adwuma enti se dwumadie na se no se yedi kan akasa na ya hemafo dwumadie a ye tete wo mo e wo sa kwan ne so enti dwumadie na se na mampon hema na ejakoma difie we no enye dufie na ejakoma difie wotoso mienu ono eye mampon hema wono akro ya eye ahemafo ni na guest prefect wono so e de atudwa se no kwasem dwumadie ne ya de se ebeboa wo manyi na masika nso atenem na aboa wo manyi ne chechire ene ne kanko be sure say na yede ho be share plantation manase bamboo enye emfaso a yebenya wo ho ene sika yebenya se plant bamboo no sabe ebu eso a yebenya nko gedua bamboo no na ye san boa ama global warming na ye adwuma global warming ni se be se aka ne twi na ye boa ama environment na se kro na yetimu no enua bam ama na boa yebetini asan yemfuo ewo bamboo plantation na de ebeboa ene se yefa bibi food security ana se ebeboa ma no baye abakuro de toso bi ensa eti atwuma ebebre yekofo yepu enye sika no ho ana ehia ye into as traditional leaders we own it a responsibility whether we like it or not to make sure say ignite who di beshim enti ahemafo ni na guest prefect na ejakoma no na ano ne brofo de legend we heavy pa na heavy actually read your fans okay mate adaro my yanku mate we dey my oh heavy mate na heavy you